Cassia to Santi soon. I'm never say a phone in a soon. I'm not the above very much. Just in India and I was young and kind. But never. Or suffer we are once young and never see a penny so I'm them with them with a dear Yamanuno. I have a family. If I'm on some bad, why made them be fair war? I have a family. I'm going to see I'm off my soul family. Send ya Kuma, ya baby, I say, a ya or Raja say, maybe a yasina, a pure cookie, yet say, send ya or Casabusiano. What did they see in summer boats? So, this one, then this one, and no one, our near 3 years old. I say, Sabre and Rock on any upgrade, the Kuma for and then sway the fun on any back. And so I say 500 Ghana cedis. What do you want? I see a group, send your Cassam, or 600 Ghana cedis, but I see you know, and no, I'm in so. I'm sharp, and that's it. This is as Yama. I am Miss Yama, GCB, Shama, send your Cassandra, I said 300 cities, but I see you, and Owusu, so, oh my God, I do the ano, and I must say. Owusu a town Bamaah. I don't know na friend of Bracketwa. Or no na or my mini onia back and Chinegua bread and so. Bamaah Monyamfwe. And Che, and a Uniano a cuckoo damn near Ninty. A free and crime by Sa sama Wokai and Umber Hesse no cry. And upon by no cry, Nama me, when you Munia bada gets a so. What the end Brapa me? A yaw penny, so Cacransu. Sadia, Enoya, a yaw nearby, Namamia Cosia, and the Brapa men so ye, pa, a camp bracket to Amono. Brapa, yes, Siama say, one Cassanima Menono, it's Wabana Wacosa. Obedru ya, or so non so nada caca. Brapa Brown, one Aucodiano, it's Yadaka cano or non so dear, Titis cano poly, 30 million. Catch the PC. Baboya, Beman Monyamfo, wouldn't you promise 30 million so? Nanto, Agorani Adriana Busia, send you to a young fancy mamma a Bejanti, Medina Busianing in our name Adanasi, that's a Yama. Mammy Bamaah, baby, I will be at Tennessee. When you would near Brapa Brand, I was sailing in a Boakye, and a pa Ura, Mr. Priscilla, or in a bushia. Every touch my tone, a buy a big chamo, a brass to say, no more missing a son. Ura, Mr. Jane, was so about or Cosa, or Boakye could hear me. Now, what's me at who couldn't know and Kuma for nothing? Almost say, a quine tea, come out now, and my dear son, a quine tea, Omotra,
enyono jua ya fansi sana se ene ne yire ketua enkonya no na se de owura gyan one na busu efri tachi mai baaye no omokasa no onyame nhira mu nyina abraso na mokwa otwe de ampokwa me basayi adom omomfa monkodru asomdwo babra ketua sana hade dodo na animu na na oso aduani wode nyina wonianum a efri waja baaye ha ebehiri se commander me pacho ye no nti ho me bro for man fa amantina na me kasro no woni a commander se de be hia wa na hia wi boamo de omo se ma mentia no na me suro se me de ba mo ahye obotom bra bra tie me de ba mo ahye obotom so na di maya Afghanistan bomb enti no mi wi a me amekọ commander ho na me ni na atia no enti bomba na plastic ye nyina na wo so aduani woni anum a wo waja commander osiblep kese ensi uso ne nto busie nyina de be hia wa na hia commander I salute you wache wa woni Nicholas na wo so aduani tie me woni Nicholas obolo big man no metro my body guide everywhere I go MTN or say what also otina dakaka titiska no 10 million Nicholas say enso so nefate mami adakaka no ene onuaba na oba enkran ye sese ye bia ye besa ya ma nyame nhira ye say enhira Antemary Asari enhira busua ba ye de mrosa ahwiagu no enkampa ho abusua ni nyina beta wachi omano omabusuafo omose omonso ente ho 5 million pacho no 00 ni ami hu kanti titi scan 5 million na ushabie ni je na fate abusua adakam ni fante mami sikasa so ye abusua ni nyina duru ha so mo be ma abusua hyede akosua pega uti o papa na oso am na aduru ha ombeta wachi amadwumadie no aye fefefe ata what's me high commissioner right ayo ya mo kan twi me pen ngwase me sint me kan society shraj ejuma ye for you omonso de be hia wa na hia wi omonso adua ni 20 million titi scan no pole ene de ye 2000 on 200 okay and I'm the matter high level or see and say was your sweat near the ye be I am fine
I want to something that share with street kind of buy it.
waka dom say tutu na nanom ena me gina ana afo ha ekuyafo hema ena me kasa mo ho awie Obia efana efemne yo me gina ha na me gina ama owura asare a wonua ba oba papa bi oba tente gramo emema no kra anya gramo sa se maami kase de me ho fan kasa onua bemma owura asare eye ne yire oba papa bi Regina ene na busia ena ewie omwa asumame ankana na timu da hima de e sumame basa na so omo kaaya no na se sesa me be kasa mo wo aya ante Regina osi one na busia omo sika wo mu 10 million Regina Emma ono omo na wo amana no omo seseye soa oba papa bi se ya wu ne papa kwa ya nko ka bibia na entwe ye enkolai to say ora sorry omo de wu 500 Ghana cedis tete de 5 million say de oba anyway ire no mo kasa o ire kasa no sa so na me gina ma oba papa bi imasa ni pasolo ekemwe hono ono so say sele asoma tune wafa ontumi ntina ehwo no wakasa ni wafa kwa emra bedi abenesa enti solo so say 500 Ghana cedis uko bank ya na di only na so anya na bank fie bi o di bi akokeka ho ekira ko na usike da ona so wati tutambi akwa bangia mituofu mama oli nikiamu yes ya kikabo mono nyina akoye 20 million ora sorry said ya oyire ene umma ene wafa asi solo e kasa hono no mini masa obaji timidika krada imasha ene Regina nua be my friend opa abetsna na kontachi eno ne kan se akonta madam fo sira no pa one mo a na me na mo asa e frame me nyantachi na mautedi de bamula po groma de ni asante achima dodo na frame me amula me nya free elementary school obom na me dinya e beja me nyoko pa ni kwekwa sare meni na ne bibia me classmate every class 1 e copy from 4 e o basic school me nyoko pa e to le bia me tunu fia na ma me ti ase no me ti wita ho ono so be dru me fia e di di wi ai so ti mi da ho oju kwai onya me jeje bia me ne kasa na ebra sister to from no na what you down me buy na eyi dey so na esa me ba na me be kire me do say dem ne tie no eyi bi o me fie me kasa me papa Owusu enso say me cha ho na me be kire madam me buy a me ni mi ni odi ma kire e fa na misakankam o London ono so antimi amma timi buy a we ne kuma no di machi no you go 500 Ghana cedis e de makoku na ono so enfantine kanu so ni say na ko pa da o ma bibia be ko yi na de to so bi o e na ko ba ko so e fe na do ofin kwanta ono so on cry BBC ni kwa antimi amma into ono so kure nsem 100 Ghana koku o so je e ti o bank ya ansana o be tu akono wano obeji ano ndamo nyina as owe hweba obanso hwewona wode wanya nyame honfoforo nyame wase me kan kiro se nyame dada na wudi na tina kosoa no no ani wo retetefo obetete wure wamra ene eye enura na nye ene eye ego ya no nyame no otete wure o kosoa
no just what a day I go to Suyana Grog and yes, so I don't need yet. Almost 10 million more than in a bush. Alright, and so what? And you would hear the fire. Hello, your papa, where you come from? A friend. Papa, that was say, that was a pa. Yami Pacho, I did receive him, mammy. You could not yes, car. See, I was say, and I was say, yo, yo, Ora, maybe I will be Ora or he Fakura. Ora, put that one, don't want more help in a lava digio tata. I think you might be Ora, as if you're home, and I see a corporate meeting, the very great media mall. It's Ora, try and check Kakra. Ora, maybe I will be a sorry, now I'm off my wall. What is your home? Juaso na yakwe omo na yakasa mo hoyi omo so omo nu apo aha eye santi atwi enye santi bia se eye opani ajakwa ene na busia yense no ne wo omo ai se no opani apontuama Juaso na yakwe sabra one sabwatima ene bra sorry se ne omo kasa mo ne abusia won no
Almost say 150 Ghana cedis. And Simonia Busianina so we say Konyan tent in Niska. And I must say, Yamishram. Yes, Honorable Erica Bofa, baby, and even no baby, soon you know. Maybe I know so be back here, you will grow no free. Yeah, but Mamma, when you know, I'm on sign, I'm on Chomano. David, already when I'm for Erica Bofa, or maybe I bet I was the MP, that's someone you know when I'm on Chomano. Yo, already come of finding a bush of war, a bet no by ultimate champagne for Sapa, Madaroma, or so crying some 3 million. 300 Ghana, a bushamo yen, and the money by ye, Monfane, the Damasi, Madonna said that. Joanna Bonamisha, why? Yamisha, the Messia be a Mama Babu, then repower Kunimachi, and my papa, and what in Kunimachi, and more Babu Mukra. Near Yamia Bia, a yet. Near Yamia Bia, they couldn't do all. You two animal, you took him, you took Piachi. It's in my power, and I must say. Mama,
Bushre. I said you're in a bush Yakasano. 500 Ghana cedis. A senior Bushian so. I catch on saying a Mishra or Yamiba Bonaka say, so. Baby, will be a. Now, yes, I told so near the aquarium, pa. Now, I'm not going to free. I'm going to miss your penny. I got a brafona. One pon some nana. One a monte gun and then some of your professor Bruni. A bit of what dear woman. And to be do a Bruni Cromanisro. And no answer, Becca, you say what, and no one what, near in I what, what, I got a brafona enemy. Now, so do you and when the first year supra is dying. The baby, one and you only are going to push on your piano. And now we hear about passing of Famosa or Fam. Oh, man, sin is so. No, my realm one soda. A free fiata. A syllabus, your copies ye. Ye mumu, Nanama gonna for any Adriana for Diana Chabradi. Upon Senia Moment so. Mona depia muja enuye. Modi Adriana da nipa manipa kamufie. Mo apia for. Mona muye ni pay. And agona PSS dia no bobe ye nyina atwam bibia wone mre osenkafo na wose e true say dia sese na ese enti wose dia oni betwa ma no pani nyina aye fin so we say dia nani wura wate ne so na wo himo a henki e de bra no nasa wo yuso manasa wo yire ba pass wo kura front baako US dia mienu Dallas miensa akoche enan wo wie no se bia na nso obi so wasa ye mix wasi hanky na nanu aguna foi na wusu a chanwe onso aduani bankonafo okunu pani ya wale no wo yire ba passe o ma wre hoda woni wo kunu no nyina sa obefia mema wom dia wudumi na nata kosifia na woni yire anu akoho woni kunu anu akoho ubenya bi wo yire senya onbwa no awale enti na hanki no wafani bebre chama ni nkumafo ene ne kunu no ma aka de mu yuso na no wo se eni brenti wonti minsi montomu na monse anyi foforo emfanti ne su abako se ni mawie ya na wonnie wo se water is life. You cannot live without water. Sana oka se menkano. Lo fono se makase me dance. Ti de obeke bia sana mekano. Wo say you can't live without water. Oh, that's fine. Na me dia me ma ti yaro ne ba sa water. Say ya water. Okay. Wo say front nine. Na ma gona foi. Adua na fo mo makomo ni obia. Mo nyinsi mo dua ne ho. Mo nchama obia wo sanu afata. Yesu kom de ni bia. Mama ni binom make us say mu wi mama me front abako me me mu nyinaare but na kire ho anom ne kakra na ensuo ye obi beka se free he na brochira bagana wo fra brochira ba na obi sito bibi ba se ne wu ni nyina bi wa Ghana ha bibia wa brochira wa Ghana ha ensuo ye krom dampon Krista e ho ne free wa mu de afam fidiem anopa wa ma na mo ye furu tutu o mo nom bi ho ane koye ensuo ye cha pre na jibi ne nkwawom oyere pese oja wa bonidi na nom okunu pese o ti me kwa je no mo wo ho ne de o mo kan na meka okunu pese oja wa bonidi na nom opepa ntenten yale bia e hawo no nom bia na na no aguna fo ma mani anya de ayokofo e de be cha no mo ye de ehia pom den o se front anan na wo so de ani o so be ma wo no papa nom ana o ma me nom monye na de esebiara monfanye owie wo sente so mpo anante ebia monye ti me ka bom taw na yapo ente so mpo anante enti wode obey wo pawali o onu awale oni o se ni mani mawari woni o onya da de kro kunu woni o aye mama resa wanti mi anta wanti wa yedi wanti mi posa ye ida was kiss me what in is smart when the asa what they buy the day says me suspect me who when it
abrochire ne ma wo ho yes ye wo kiss me wo Ghana ha na wo so de ni wo yire ba pa oba mo tilapia tuntum se yo na ma me ka asem bi esi wo abrochire nchire mo ebra na wo so duru airport no ne ne yire pa se o me broni bi na tina plane na broni ne pese wo kasa de nkrofo mu nyale ya na ti awa ho ana wa koye se hwe me no aye se o hwe so fi bi ani wo mo ho ana ba ko wa tina brochire ache was is a Ghanaian. Yeah, Ghanaian color. This is Ghanaian color. Was it wow, what a color. Color we want to mean top. I was a brilliant top say. Tonton say yo na ojaja pondo moba. Na mo yere ko wa ko hospital obi. Yes I wo bi o mo de wadu dade e na benchu moba no. O mo ni say no aye fi. O wo ya no tam wa de is your color. And jam o mo titi me nana ne ho. Ai color is color. Yeah, Tompubia. Yes, Ramputo. It's colorway. And I'm not a camera for. It's colorway. This is colorway. Yours is colorway. Your husband too is colorway. So the whole family is colorways. It's and to a city. Will be an minimum reason the media rebay. Chamo be a yappy. When you're bonia for diabetes for the womb, pressure for the womb, ulcer for the womb, sugar free. Now, so dearly, when you're about passing, and so to any so be so. Now, I'm Chamabusia, a doma and a hogwa, El Hurunina. Or send a Panama to a piscino. And then, carpeting tea and maybe sim bedroom. The scent was a toffee. Gum womb, has womb, black and white womb. Blue and green womb, Opia, Jawape, Tranta Bakui, Nanama for. Open some nana, one and an Modiana for. One of this carton brother, now what it's running into. Then I never got a drum. That's what Timia woman Bapaya, now gonna for me, Mamu Money yo. I'm going to Brofonana. Yana, your papa, first. I will be a say. Enti brofo de ye fanepa brofo ba pa guna phone him can you say what see a call for front and take us no see broni ne guys you say what yeah the water dey the poba e and to abra guna ni de brofo de ye fanepa na be wa kama e dey share airport nyasa you say what nana near the car no what say aguna for monchai mama obi bia no da ho ke cancel mo ba yi ase na mo te akire na mo di ntro no chema obi bia bi na no ye biza won ka obi asem konya asem enti fati na nan monim o mo nche mo bia nya bi na no ada ho a ekeka nsem and I'm say abrochira bagana mpa oyire ba pa say wo bedru Ghana no say nya say ye ne boni potodwuma ngoboy because Ghana is hot. Ghana is hot. It's so heat. He can't stay here. Why? Ghana is so heat. And I'm saying if it's heat, it's not heat. Why by any never heat? And not to say about heat to be there. Make the fun. If I'm not sure by. And to get check. Titru mama. And to my moon drone was show. About Yamisha what's it? What chilling in Pahon? Ghana is what a higher near wall. So the hot is still here. You go come again, the hot is here. I'm for another no, Sanet here, what you see. Yay. I see the Nico dear don't tell Nana, and an ebony, or you could be a seal dance as well, or bad one young for, or Tadia, network tea, the flower departure. Now, so dearly, or Chinchinia was a moment in Abunabusium, me too, who never passed in a museum. Never copy and not my before. Here, what's the way assassin me job and 9 action. Menana Ninti, and whatever I'm a chobi assassin to home. The poor man's son and a benny. Aye, someone disikaton brother Yansia to also, and see a disika coco. What's someone child no be a nyabi? Don't so Yemen America. A kaya home. O can the new opposition? O Manchester no touch. And now you start here, you don't can about 4,000. You saw me a Jafani, a sofa. Obey say, and I may call what's here in Matogotem. Me call Wakuma and Poshias here, and to was in the kennel, ne Manchester, that cabacco. Yen chances me up me a
no madama na obi ankohye ase edura nwumra ye mpawo de na keka maame akosia wone ne ba ya omkoda jo asomdwe mu na omoko asomdwe mu na makoda na madapreko asomdwe mu na makoda na madapreko ebiana ngedum esumadu yare kwa koda mami akosia de okwa wansa mabiem ye de enwuna duru ye beko ye fiefie mu na yakoda ade asa na asemasa mo nso so kene one nkane yi esisi kwan mu ma wo mo wo se be man mo nyamfoe woni amano eye ba se ya woni so krakra be duru fie te aduane na sa wo yire ba akọ for se bra ene ma we nyina aka ho abrochire mo yi we de festival boys some wa chire ho mukofie na ma na cheduane na jamwa mutu side na monya anwa mo na momfa ayim frafra mo nkosen so me anche mo munyu so tissue momfa paper rice cooker nim na ayi no de wo ko starting na no achire wo mo na mo ncheni din enti wo say na nanu we de ne kunu dia o momfa nko ba bi o mo so ye no na anadwi anapa woni di wase me ne di mami e me ne di edra nyimra na mwehu ketekete so ni mo obeso ya be no amo no mo fansi na tifi na ketekete ya china wa ma wase e china ye be ye fita wo yire ba podo ntuma fita ba ejo da be fra brisi wa to brisi na hotel ntuma na msi akosia be ma fra 10 years na esuru ye wosia me de ko na me kunu pama no wasa atwa ama me wato aboa no so wasa akura ne duam aboso na twa wa dia da de wosi nana ukopama atwa ne de ne bre no edwoada one obuka wia o makode da ase ena nsa wo ye ohene ba na bo nti brofo na ne nti se wo wia wo be kwa koda nana no ase wonti me fa kuntumburi ne kobere nsa nko na na bio sa abre wo be kwa wo yi ne kobere emfa kuntumburi nko agona busua pani ho na wo tutu kenti ohene ba ne tietiem na fakoda na nanamase oma bochi dom ama ayefe entima nyina wo yire bapa oba konofo oba monyamfo oba de ne nsa ye twuma saka tempo bi nana wo se wo de santima ma ni wura na oso aduani ne kwabene de wo fra dada wo so o mepa ho badwam emema bi mebobo o mani kirewo abonafo de mo nche ho na ye ya na ye da bi enti wo se wo de fra wo fie na wo de wabetena ha Ontuma ne pa frɛ no no me kyekere ma ho emeyi wo ho wa ha tuntum seyuo be ma konofo e ma betwitwam abaye o ya akọ bedro nwumle na ya akọ da bi ɔsentuma e wodia ɛkyere nyambo e be fa sorry e ma pa kyekere kanka ketrafo no ana makaroni me wa wani uhurui ye ntwitwa ha hwan was sick fast food now so dey ni onu ni amanu mona ye kojamo enti mo soli ko mama ni ka ot kakra mo ma mo kini ntiri mo na mo ntibi mo de be ya na aye mo ntemo mo ni di abasa mo ni di na mo kotwa ya sori dem ho yesa sofo hyase na wo fa ntoma na wo pa na wo fura na kotena hodi wonu nuanom nyina meme nsia ne ma nan na aka no mo mfra sa mo ntoma mo didi wia mo nkotena ho wo yire ba pasa ne ma wo nyina nsi ne nkuma afo so ade achi a mo nka mo bibia ni bi enam se na na oso dieni wo ye wo hene ba na kuna enana no no woni adua na achia brade nana no yentumi megina hankasa saa na yenko wo yere se woni mutinti won sede wo kra abrem ponsan baako mienu miensa enan enum ensia enson wo twemkono du baako du mienu minim say kotoko prayers o se has o wa setitim du mienu wadama oso obi wo ho a woba na osebo na wonye na emom wo kwa yade bi fa hye ade mfato ne kam na wo kwa wo de aya dansidie enti wo yire ba pase pantu du mienu no ensi uso jo ti ha ya hani asem no ai ahani asem no yo ivrefo kufu na wo shabie ni ya so pe abusua bi mawura na wonya ana aware mu ba
enti we won kontafo wo yere no mon ketwa won senom ese ye ma wo mesu wo ma mi wo yechi sa dupoi man fanto enumere na wa beje wate wo nani abrahwa no de hye ngoto ma ne frato we na wo se won sesa ye se no ye modi no kra na mpenti wo ba no mate so wo hu sa adalesi yese be men munyamfo me fanto adake wa sorry pini ha won konta for share your life china wase me nana de oye wa ye yi so de me nyanya yi be men munyamfo sorry e se unika na boto da ho o ka se da bi na mfensi ma se da ho dia won konta for say sa sika me pa cho giants Monchan, Sikajia, and you did the Mabra, Sikam Pendede, Afe was Sanwa and Tumani say, Aquato, Mata Sebagima, Ayaka. Entimi Pino, Sadalesi, Una make us so be booming. Wakonta Kofi, or you in an aircrea, and a mine. Tayo, I'm on a Joe, almost says Kawidi, on people Chidom. In Kanswana. Fatuo. Na Rava Branco Naba Bunwatch. Oma Hate Brunako, watch what you can be carrying. Now, no, dear. Bawo, a Cosia Nima, Emma, and ne Owusu Dieni, or not so better this year Busiane home. A year Provura. Nana for pretty wafo wa. Nana Juaso hima. Nana po. Any a Cosia Nimata dear. Or you go be a see or dancer so. One day, I was your penny and Aquabana senso. A year one sense for no. Omonso say, no, my call, Omana call, no man cashier. Grandpa Mats opera and rebel, and so your money realm. Omonso was sending in the 5 million. Yet the tie and swanage. And when I was your friend say, Nananya no one know. What dear no say. Hey, now go say what said your God in the Jamedy. There be one we are not media na kodim. Obani say, Wobia Bobby, what there will be Bia Simonina Maya dear. Nani Dabrichre, Nenkam was one and him can Nikunabo. $2,000 another dollars. Hey, who call your change to one side your Seneca Sisu. $2,000. Kobe, that's enough for Kobe. Or says Kawi, or the Pia or near money in your Madiano. So if you gather it to make 2,000 plus, it's gonna be $1. Hey, oh, only be or I am now once so add. Nina Ukunudia and Kakaneho. Beman Munyamfo was say $120 and not the Wodia. A cab betchering, Yakin in the Guadacum, near him so jelly and pom, as I say, Amponia, Yaguna for Yaya Mokada. If you see this carton Prada, and to make us a caba, so walk up. Now that's an assentino. I'm so mad you'll be a camwa. Frey, the best chat tickets for from. Oh, there's only 2 months for a best son. Now you're Chakasa Centennial of Homenam, a bracket of way. And you are a man, I am a
5 million ensi mo so nensi mama so ento abusua nyina saa na me amade nyina me nana atakwasi a wanya ne ba bi kɔ ne yire otumfo ayi ne mpaboa hye ne jase hene ene ne dom ana ato sante ba mu hene ma right yo na no ma right otumfo ma right hene ana otu ese baba abusua sabe Anama muti mura nam kafie brofo agoro di abe esramo mfama som fame na me beye de du obi mtieti a obi asase so kwa ijina ha na mi jina ha ma eja ne ba ana ne nana da fom eye na nanu ndongo yoko abusia ana numere yawo empabo shame nanano se ye be ye busia ya na ye se wo mo ba se wanene nana akwano anka bibia nkyerɛ na aboatemai ajere boatema sa kyerɛ wone wanua no nyina mo fama so mfemme na wo papa no na ekasa ho wo mo se tete wo wire ne tifu ni wa pejafo wunua no kwa wo papa no wo se wa no yeta wati se school bag ye nya wo muda ye ma wire mo so ni se wo mo so de kaaye asansa ye fa di ane e de akyere wo mo be ye wo mo kasa ye ba ane na na nti anka bibi nkyere abusia Omo jira pinti omo se 10 million aya 1000 Ghana cedis we die ya de sisem konya yanka sa kamera yanka sabone e kama na so ka ba boatema emfa wu sika no da sane wo so anu papa no kasa no enu cha mu no na tawia wona ne yere ne ma sai Owusu Wokura was 300 dear na fakan konya aye woman min konya bu form enu nuaba enu cha mu na Owusu of akan ne yere enkrafo ni nyina so se enu omo abaye mpe bibi tro ye wu kra ya befere of akan se 500 dear na dia wodi ye be ye bia etisikani nyina meka bomu a na ye 18,000 aye 18 million abusia no monye na dia wodi ye be ye bia na abo atema mo mfanye ejeti mesaka ya na medase nyama dase aguna dase a edin sabato nsayem bra kwabra tiemi o na no so adwani eye mama ye koa awanya ne baby ko baby oye adwuma no Benji's Hotel utupan ya pe adwuma a ewodi na waye ai efrifia da wakasi wo montoto yase Benji's Hotels for baya wo mo se efri mama eto ho omunia ba to ho omunia abusuanim senne ye num sikasa wakase ba ye nyina omo so mo kratete ska no Pole 50 million. Oh, ya bon so ya monye ho kakra. 50 million oh. Benji's Hotel for say. Now so dey ni enso so no wo fa asem. Omo wi a omo nwie. Omo se obori nyame boa ye ne awie bibia. Wo no wo fa asem mra. Asem bia wo ho bia omo beka kire mo. Se de mo nua no afiri nkran ba ye Benji's Hotel for omo kasani ye da omo se onyame twedi ampom wo nhira mo asedafo momra ne enkoda omo se ebe so na mo kɔ ne enhuma
Erade on from Kudra Sumjim. Yakwa only Ketra, Ewoho, Adriana for the Adriana no de Moyadi. Penny, Aguna Busia Penny, Nana se one cassette. One in the Busia Mokomo, Nasa, Debbie, Esa, BBC and Anakrano, Obey style. Enti on any one fast phone in Ase. 1 month something 5 million. Aguna Busia Penny say. Mon fan to Adakane home. And you know, Joa, Yemfen Tiam Kunyaka, or Yabusia Penny or Monswa, Nanso or Timma into a say. And see, I was sharing in Aso, Nanama Brafon Yemfentia. Yo, Sanya of Ajon Casano, I say, this I want man, who know me and Munina, Padiva Wachema, and Simunina so 1,000 farrages, 150 Ghana cedis. Ah, this was so Damas. No, Chimia, you bet to me, then so. They are done one fan to a free top. I go here, did you have a wow say, Wafa, a jay, Mary say, the amo yellow, want to be Chiamocada, want to be Chiamoco. I was your son in Uniano. When I made boy Shramo, first a mama made a free toy, you know. I said, dear, no mamma, you know, one Casamo yet. Or don't see Juaso. I'm a name, I'm a Roma, and I'm also a Baba, every school, Conquest here. But say, I said that comment, that they are tossing on the end. Yo, my classmate from home starting school. Ewa adabraka. Omo nyina ewa manone. Sabe omo ha. Omo to sante abechia. Juaso said the America Sabusiano, no. Or send it. I said, I for him, why? Hey, what did they used to come on seconding a Chinamokodasi? Oh, there was a man for that. Man said, Daki, Adabraka, I'm one by no so about Shebusia, or Mufra Cra. I'm not telephone. Hey, where am I taking poses about Chawai? Yeah, where am I for Chamamoria? I'm a baby, mammy, 20 million. You're Ghana cedis. Ensi abusuya nyina so no omoba babra ene omuna na etwa no so ensi omu nyina so abusuya nyina omu nyina wayade na mi shramo wayade papa na mi shramo ba bia mu ni fe bia omu aka no mo pa mo ka kire omu se nyame o shra obi timi no me no ni shra bo so no
on sending so Sanababosu, Nasamo Kaya, Musi Yamina O Shrine, that's Damase, Nagrabusia, and Edamase, Yamishamuka, Yamishamuka. Made up for Baba in chain, sell your granny pop, Tina when you're Tino, I got it in when 24. I won't know brooch and a braka, and I'm walk. Sanya, what can I tell from my chair? I'm someone on a starting school. How about the braka? Sabro now on it, or Muahan, or Mother Chow. Next of Mother Chowa, near Chowsa, there be a Comeska, Tansiska, and New Yeska. It is Sabre, 10 million. 1,000 Ghana cedis. Aha. This is a Santi Bichia. I have 2 for my rent in it. Ebechia. Was it the video by Biani apart there? Aha, apart there. Any Obaya. Sabre almost a day. 81 or no one can say also back. And so, Bibiti, Lantiniama. It's a man in Penny for other sin and night. Semenya bibia ebi se tifuni wa the for her ai omo buy am won say 1,000 Ghana cedis ensi ubabna snap send to strada asanda so pabrande na womo a e kokra ma me no ye fa tuo na wure so e den sa omo dia wo omo sa na santi amamre e kire eti nana e da mo ase rose ne man and I can say, I Lilian for any olive for any Lilian or say Papa. Aha, I can say, almost 500 Ghana cedis. And Simoso, any more Busian, so it's answer again. I yet Nana and I, and we shout.
Akos. Or say 100 Ghana cedis. US, New Jersey. Anything was a bra, woman make can't you do him. Woman has what it's your catch yourself of a back. Ampara, Waba, and a pay when you're there. Then that's what I saw. Next, Sabri or Saint Albion was 1,000 Ghana cedis. One in Indiana, 1,000 Ghana cedis. Abra, Ensu, and Ebusian, so, oh, my
no ene wo nua no mu nyina da wa sisa dina wa ya de pa da sa ene kwabra o se de nyango pa ne kwabra eya ma abra mi kan onua ene etwafoni ai eya mi seti amwa ne mani wo mo roma de ne wo mo ana na ti ase yi eno so ma abra se 200 Ghana cedis kwabra esensiu eka ho ena mo ase Eti na otisa usisa eno wo fasi ene ne anu ne musika sano baba osi nyema bi ti wati mi anu hantam na so kwa bi aso no ko ha it was say sabre 2000 Ghana cedis and super sorry ene abusia nyina so na esi abusia nyina so na ka chense opani ka se lawyer na mi sha opa osi the classmate no ne yakobra bonso ne ti ena na sepa 2000 Ghana cedis ena na se na mi sha
bebree sɛnea abusuapɛni kasa no ɔse wɔde amanfoɔ nyinaa se amanfoɔ nyinaa nyame nhyɛ wɔ biara wɔawoyi bio wɔawanyi bio wɔade wonim deɛ bɛtaeɛ akyire wo nyinaa sɛnea abusuapɛni ka no ɔse nyame nhyɛ wɔ biara na nyame ado akyina na nkono yɛbɛkɔ n'ase asɔre na wɔ presby yɛba a dɔnko pɛpɛɛpɛ yɛbɛsa abɛtena ase ɔwosɔ madafo paa ne hɔ eti nneɛma bi nti wɔn yɛ akɛse kakra eti saa dɔwɔ bi ha 300 Ghana cedis only cost 701 ɛyɛ 3 million yɛ poa yɛ wɔn madafo papapapapapapa na ɔbaa yɛ adeɛ hwan ɔbaa yɛ apɛmɛni ɔdeɛ hwan baabi a Abra sɛ
back to see the Gospel according to St. John, chapter 21, verse 1 through 19. Johannes Empa. Tia bi no ba. Ni mo edi kan no ekosi donkro enjera das. Ye mo chere yesi no mo chere se afo no bio. Tiberia epo. Asa do yi no ho chere eni. Na Simon Petro ne Toma friend ata. Ani ata ya ofri kana e wo barrier. Ne se bio, ma de so for no branu anso e wo. Simon Petro si on say, me ko Pastor say, yes I know what no Freddy ko kudo. And I don't know where you should. Na de eche. Yes be gina e kwano na asna da sia fo no eni se Yesu. Ana Yesu sa on say, ya no Monya na mwana obuase no se dabi ana se won se mo fa sa no ewu kokudo ni fa na mo benya bi ana wuye e patalo ni loti won ti me akira sa ni ana o se ni Yesu no se Petro se radia ana Simon Petro ti se rade no bana ta de che no so e ti se no da ja no to mo twe abulu na siafo aka no nam kudo kuma no eba no ne asase so enware na ebe pasafa oha na twe asawne patano no si fere Omu nyansama ana nuso ene paano ana Yesu si won se o fa na mo yi no se no bi emra Simon Petro ko na o twe se no ba asase so na mpata akese oha aduanum nyansa ayema Odoso saa de na nso asano antiti Yesu si won se momra emeka mo na so na afọ no bia antiti me san se wo ye hwan na wo se eyirade ana Yesu befa paano edemawo Any patano so yeri ne presa so a Yesu na ni fe ofu no oyi wo chere fi afọ ana odi wiye Yesu si Simon Petro said Simon Yohane ba o do me se yire no o se me se ani rade o no se me no Jesus said, Yemiwama. Jesus in the prayer said, Simon Yohaneba, Udomi. Or said, I never Unisamedo. Jesus said, Yemiwa. Or said in the prayer, so said, Simon Yohaneba, Udomi. And I pray through. There were poor city son and said, Pipto, no boy, said. Everybody only said, Unmadina, only said, Jesus said, anyone. May catch him in the Krupa. We are not here about our soul. Of our power. Now you're about cry. What no, sir, will be about our soul. Or walk of our power. Okay, any chair will go or the best of the one. Okay,
ɔsɛ no sɛ di n'akyi paradise. Salvation is at the center of Christianity.
Kristosu we empathy free mu a eyi and so I am buying one factor to Uchi. We are there, and I was at the say, as it would be a friendly house. Now, if you are only 50 as a pair, and I saw some country and said, if you are simple, on your good or so near us, I shall say, if you ọ̀nù na ó ní ìfìyàsí na ansa na ìfìyàsí bẹ́ẹ̀ na ọ̀wọ̀ hɔ deda na sẹ́yìn ẹ̀mí a òfin ìfìyàsí na ọ̀wọ̀ hɔ ọ̀nù na ọ̀bọ̀ ní ẹgbẹ́ nyinaa na ẹni dẹ́ sẹ́wọ́n ní sẹ́ ansa na ọ̀bẹ̀ bọ̀ wíyàsí no adé bi a na ehia ma enyimpa nyinaa ọ̀bọ̀ yẹ ansa all things are available even for our youth ẹni bi a ẹni bi yẹ adé bi a ẹni bi yẹ sísè. God had already made available the garden of Eden and some of them were people. No, it's just the two of you. So only not the coma actually pass. Now, person not be your heart said, only a boom about 20 years. God created man in his own image and likeness. Say you are not here, Sarah and Obo Unipa. Now, this is what the pastor said, Unipa anxious. Now, Sarah was saying, and the group one on Unipa. And I'm going to forfeit that I now, I hear now what it is. Esther say you will repeat. You tell on the phone and not that and in the net there. And God know on you and I go on tell. And yeah, you go papa emuti. So because of the disobedience of man, the intimate relationship between us and God was destroyed. Ne senti ne hia se onipa enya ojifu. Hallelujah. There was therefore the need for the salvation of mankind. And okay, Christ is our salvation. Yes, Christ and Him. Hallelujah. So we take the one that is a million. Christ and Him. Oh, and I said you also that is a million. Praise God. And until then, he said, Onyankopon hwehwɛ nipa na nkwagye a ɛfata ne yɛn nsa ka na wasiesie sɛ yɛka nkwagye a nkwagye ɛyɛ dɛn. What is salvation? Yɛka salvation a we are talking about the deliverance from the power and the negative effect of sin. To me, Onyankopon nam so ɛgyinima every bɔne ɛne bɔne nsusanso a ɛde ba nipa so. It is the state of breaking the authority of Satan over one's life and allowing the light of Christ even to empower us through righteousness. Say by your own mind. Na Onyankopon to me aside of bɔne focus and I am so. Na by your own mind. Na Kristo kania no asra yɛn so. Na ɔna esia na say ya efisa na ya na ti Yesu sagye and nyanse. Hallelujah. It's the gospel Paul can say, "Uba ajinia ewo Yesu Kristo mu and tina ubi eyaga salvation and every power who fight now Onyankopon asesa maje when we avail ourselves for Christ himself to renew our minds. See a man who fight na Kristo sakra ya twene na afei okwana ya faso twene yes son ne ebedi Yesu Kristo
nyame asɛm na tia ɛno nso ɛyɛ nkwagye. Hallelujah. Enipa bi ade ne sɛ sɛ yɛka sɛ obi wɔ nkwa a ɛno ne sɛ ɔkɔ asɔre. Hello. Baradɔfo yɛ wade Yesu Kristo. Nkwagye a meka ho asɛm it goes beyond coming to church. Ɛkoro sɛ yɛasɔre anɔpa ne yɛba asɔre kɛkɛ. Enipa bi susu sɛ jama nkwagye nso ɛwɔ nipa bi mu ɛne asɔre bi mu. So to some people ɔmo adene sɛ ne diifoɔ bi a wɔanya no na ɔfrɛ no papa na ɔne no ho abata ɔno nti ɔwɔ nkwagye. Enipa bi susu sɛ apata ase mpaebɔ bi a ɔkɔ ɛne barima bi a ɔdi n'akyi ɛno nti ɔwɔ ɛne asɔre mu na ɛwɔ na saa nkwagye ɛwɔ Yesu Kristo mu. Enti ɛmfa wo ne asɔre a ɔkɔ. It doesn't matter who your pastor is. Ɛmfa wo ne deɛ ɔyɛ ɔsɔfo ɛne sɛnkyɛnni a wowɔ ɔsɔfoɔ yɛ. Sɛ Kristo ni mu a you are not saved. Woni nkwa. Wote nkɔmmɔ n'ase. Now the lady said, right from the fall of man, if you grow in any passion, when you go on in any fears, or when you go on in any fears, now when you go on, as you say, the best son gets here by the China, Christian, or Batia, or Betsy. So they are Casa. Yet they are not so can get paid. More or less. I know man was Casa. Nani wo ne wo hu so on present olu be ya yo fe wo te mayen kai se wo de wa basa atere no bi ni wa e tumi ni ya se fa wo se ye bo le te ye ni se wo be tumi aji e ye mo shansa na wo chi ye ni kai na mo nshira me yete Yesu Kristo de amen mayen na wo ti
tena bia pa awone a won agye nkwa won ani da no so ho won fi pa wo soro ho Victoria and your mama Priscilla Owusu. I'm Victoria Boakye. So you have and now going in the room and so also after the whole down and yes schools na ya kai. Na metiani dia esichoro se nshirani ewufua owu awade mu efi prebre ni ko ehu ne se ani obehumi afimombrem na wonyuma ebedi chi awade fa ma Victoria Boakye na Priscilla Owusu kra esi eposise ebehia amen amen let us have some idea of what we keep up on one and by 791 all my friends have been offended. Na yen kan breko pase eri enim se enim afote ase na ebre semu obehye ne wani nyam Ewrade yana wase ema maami Victoria Boakye yana wase ema maami Priscilla Owusu a odom dum abusua oman kuro ene asafo na bra wonim sesem wafa wonko yana wase se fibra ohwe wonkwa ene bra ye wunya no waka ya hodi abesi sa abre owura ne kan sa sedanka ne esra on se koso afọ ọdọ ne asu bi ha ma kyekyere busuafo ema ne adofo nyina bom ma omayanti amayanti ate kaboni bia ne be wotimi wakame wesi we
Awurade yɛde ne yɛtwa wɔ Yesu Kristo ma yɛ maame mu wɔ yɛkyi nhyira mmra busua yi so ma ɛnka korɔ mmra busua yi so ma atɔm ɛnɔɔso ma wɔ Awurade ne mɛsɛ ne sɛ anka busua yi bɛsɛ ahyia bi wɔ ka wɔhyia sɛ wode anigyedeɛ bi ahyɛ wɔ ko ma ɛna ɔde aseda ma honhom biara ɛmfiri Awurade ɛwia ɔmayɛ afiri mu yɛnim ɛgya bɛwura no abusuafoɔ yi Awurade gyina wo so yɛtumi no so ɛbrɛ no ase sɛ ɔmayɛ bɛso dae na ɔbɛhunu biribi a ɔhunu wo nyame a wɔte ase ɛne amehyɛmu a wɔde ma wɔn sɛ woka hɔ ɛberɛ so na ɔma yi pa fakɔtɔ mu hyɛ wodom kwan ɛyɛ so wura bɛɛnyɛ ka wo waabɛdom nnipa afiri akyirikyiri bɛnkyɛɛ bɛɛ nyinaa yɛ sɛ berɛ so a wode wɔn bɛkɔ ahyɛ wo ho animuonyam ɔtumfoɔ Nyankopɔn ne yɛaka ni ne yɛntumi aka nyinaa wo a wone koma mu asɛm wode woni deɛ ɔma yɛ adom na mansi wo yie na wɔ Nyame agya ɔba ɛne Yesu Kristo din amen amen Awurade nhyira mo asɛm a mo maame ne mu nuade gya mo ara ne yɛmɛka ho asɛm Kristo ɔne ne yɛ agye nkwa yɛnkɔ ne yɛnso ne mu na nkwagye ɛnyɛ yɛn dea amen Yesu nkyɛn na mɛtena daa na mɛso kutu wo na nso ɛtena ase Yesu Onyame yɛ wɔn sɛ adeɛ onyame ayɛ deɛ ama busua yi ɛberɛ a bɛyɛ di ase so di aseda kɛse wɔde ma ɔbɔ ade yɛtɔ so mmienu wɔde ma apasɔfoɔ ne asafo mpanimfoɔ ɛyɛ ntutua ne ade nyinaa sɛ ogu so ɛkakaeɛ na weyɛ sɛ ama biribiara koto da kɔ wɔde abapa ne mpanimfoɔ ase ɛtɔ so bio asafo mma anammɔn a wɔatu wɔ nnuabae ne wɔfaase wɔ hɔ asɔre ne bebree nkankan mmaakuo adefɛɛfa na nkoara bɛyɛ ma abusua Nyame da no ase papaapa adɔfo a ɛsan ne nuabae ne ne ba awerɛhowoɔ yi ho wɔasɛ mo adaadeɛ ne mo mmerɛ mo ahoɔden abɛtaa abusua akyi Onyame nhyia mo nyinaa nea mo ahwere bi a honhom fam ne honam fam no Awurade nhyɛ mo Maybe will be vessels for car for same back for yet Bribia you said you know you are a year back as a female who are no car that if we have this song. Ima busua bi ayɛ so Nyame hyam wɔn ka mo ɔmma ma hofama ɛne yɛkɔduro wɔn ho deɛ ɛtwa to a mede ma ɛyɛ nkaebɔ sɛ asɔre akyi yɛsɔre a abusua no nyinaa ɛsrɛ mo wohyia me wɔ Mame yɛ nimmo efie hɔ na yɛwɔ nkɔmmɔde bi a yɛde bɛto mo nyinaa mo ne yɛtwa toɔ mpanimfoɔ se akuma wɔ yi ebu a yɛtwa bi apoma de ahyɛ n'ano ne nua bɛyi Victoria na ɔyɛ mmɛbɛyɛ hyia Amen twɛn ma mo misa sɛ mo ni asafo no hyehyɛ saa bere
Megyina ha. Megyina ha. Na megyina abusua no anim. Ɛpa mo nuaba ɛyɛ Victoria Onyekuma. Sisa Pato ya. Ɛyɛ nuaba ɛyɛ Boakye. Ɔno ɛna abusua no ɛyɛ sɛ ɔmesi nuaba yi. And then I will na ɔnhyɛ wo na adwuma wo nua hyɛ ase no so to aso ɛwɔ Yesu mu. Amen. Sɛ wo nte ha nti ɛbɛgye wo namba biribi ani a ɛne wobɛkasa na wo so wobɛtumi wade adewa na mehyira paa. Amen. Mo sɛma no ɛne kɔno paa yɛakedɔredi mo presence nyame nhyira mo sɛ mo ne yɛbɛso yɛko a mene sɛ yɛhyia ne adu na mehyira wo me yɛnyɛ Onyankopɔn nsɛm nhyira. Afei nyame fiefo nyame adɔfo enipa a Kristo de ne mogya ne bɔden ata mo mo ntintima mo hinhim mo nyina wɔ nyame adwuma mu daa na mo nkae sɛ mo brɛ ɛnyɛ kwa sɛ nyame na mede mo hyɛ ne tumi na hoɔden kɛseɛ no ase na wɔtwe Awurade nhyira mo na ɔnhyɛ mo so Awurade nti n'anim nkyerɛ mo na ɔnnom mo asafo Nyankopɔn ma n'ani so wɔ mo so na ɔma mo n'asomdwie momfa Awurade asomdwie nkɔ. Amen. Amen.
machisa do marimo menyami na wenya jina wase me bo sorry nyameda okame ho anope wi ani anavi bira bo me ho ban odi machisa do marimo menyami na menya jina me wani da susan ya sanyina ebeye me me wo jiji sanya me de me besi yo na me wani da susan ya sanyina ayeye why if you say watch me bo sa orinya me da okame ho anope wi ani anabi mi ura bo me ho ban odi ma chi sa do mbarima erade menyami na menya dina washa mi bo sorry nyami do okame ho anope wi ani anajwa mi ura no bo me ho ban odi ma chi sa do mbarimo menya no ana menya adinina menyami na menya dino erade menyamia na menya dino Jesus ya menyamia na menya dino menyamia na menya dino so we got 20 cities esi abusia nyina so achiwera nyame nhyira wo pa
Praise before I want na ye hiam o bank na ni mo ho no sisi a ya wanse praise before na only on the before papa so for no mo be chia erusia Press before next year, press before let's all have a chair. 9 1 Sabro from some 200 Ghana cedis. Almost see a graduation now, so a Bramina, say, Manager say, nay, you and then another say a bushia. Almost as I want to know, almost nearby, actually, nearby. Send ya. One money over to me, that's a year. Any another section, almost over 300 Ghana cedis. We got started at 3 million. And see, we have seen so. It's sunset, Yaja to a recommendation. My question is said, Yamisran. Send your braya or a crowd. Or say 500 Ghana cedis. And see, we have seen so. And I want to say, Namisha. Joe, hello, Sunny. A beach so, there be dancing. Accident na yensem elfunino. Aseda, any sembo. Eti yensem we no. Ai, obi ya dia ma ona wa na se a. Wo se na na dwuma ni na se a. Ade am ye nipa anso ne. Eti na wa na mase no. Efise Yesu Kristo, osa kwatafo du yale no. Ba ko pe e no kwada na se enti obisa se enkono aka no e wo he. Aseda we hia anka Yesu Kristo anka wonka nti obi ya mona na se e pa mo chewo.
for nyina to something ebechia Eya bibi ase me maami Victoria Boakye na esun. Enche na busia ma yete se otwa na ni ahweban. No pre de ese ye bia ye ne mo aye. Ena ni anu sikasa. Enu ti papa da fi ene ne ma a ba ye nyina ase. Mi sambansa na ye busia pani. Yesika yesu so na de mo de ya Bia Monfenye 1,000 Ghana cedis. Every time Muno, Mammy Victoria, and Madam Fafeko for Yanin Lady Aboniaba. Yes, I be Yabayan. And don't see say I can be a chair a bushia, not as a yanadi. And Madam Fafeko for say, Mama, 500 Ghana cedis. Na edren ra mo fa tutu mo canopy sa na ye maame senior presbyter maame Oliver Medey also no so benya 40 Ghana wone ne ma disampansa ensi uso na de mo de ya ebe bia mo fenye sa na sister Lydia wo ye dokono afiapen for dokono disampansa 20 Ghana ensi uso sa na ora tretre yire Media sana mekano wagayi onyayi yo tretre yere no enunti ono se obenya 20 Ghana abusia semudi ya bia mfanye abusia foi aya mama ya pewo Ikusua na jitata almost 200 Ghana cedis. Esu brasa so, nesi abusiani nyina so. Yeda mo ase na misram ba. Was 20 Ghana cedis.
ani eja busua no ensi abusua nyina so nyame nhyira mo papa yɛda mo nyina ase yɛda mo ase de mawo di mo bisa ni se we die with my wadie hello mama manuko show yɛda mo ase pelika se yɛda mo ase ɛyɛ anti afi agyeman ɔne na busua ɛyɛ me fra broni na yire ɔmo amanane obi ɔpɛni kɛse nyina na ɔmo ɛnura obesie na kuma ade sie die fɛfɛɛfɛ ɛna yɛ no musikasa sɛnea Kwame Joe ɛda ano no ɔmo kasa na ɔmo se 200 Ghana cedis ensi ya kwa chua da ɔmo no ɔmo se 20 Ghana cedis na onyo do ho na fe wonyina ka wabusuafo de wana ya wade nyina so ya fe no kumpa ida nyina onyame sra ona wade so adofwe mini amme mo ware so twa onyame sra mo
Yo.